Abusuafoɔ, aha ayɛ Attention TV, mema obi biako aba, afei ɛna wode w'afidie ato a, anaasɛ ɛnnɛ ne da a wasubscribe, wahu yɛ channel wei a, mepakyɛw bɔ mmɔden biara sɛ wobɛ subscribe na wapia share na wode wamia like no so na wapia share ama afoforɔ, na afei deɛ wode wo comment de aba na wahu nea ɛkɔ. Mepakyɛw, ɛnnɛ dɛn na mewɔ ma wo? Bisa me sɛ amansan kyia me, ɛnnɛ deɛ dɛn ɛna wɔwɔ ma me? Na ɛnnɛ deɛ mewɔ ma wo no deɛ, ani soso sɛ adeɛ bi no yɛmmɔ din, na saa ade korɔ no deɛ wankasa wonim adeɛ a n'ani soso. Mepakyɛw, ɛno ne sɛn? Monim sɛ Maa Linda deɛ, ɔyɛ obi a sɛ biribi ba pɛ, kyerɛ sɛ social media influencers yi, ɛyɛ adeɛ a ɔka ho yie paa. Sɛ ɛba no sɛ yɛnka nsɛm wɔ social media deɛ a, wontumi nyi Maa Linda mfiri mu bi. Saa so na yɛn nua bɛrima Kelvin Taylor, ɔno nso so, sɛ ɛba no sɛ reactions ne yɛ yɛ sɛ bio yɛnka nneɛma deɛ a, masa woboa koraa. Kelvin Taylor, ɔno nso ɔgyina mu yie paa. Na ɛno ne sɛn? Saa nkurɔfoɔ mmienu yi de abɔ ani a kyerɛ sɛ hɛ ano ayɛ den yie paa. Ɛno ne sɛn? Wonim sɛ Maa Linda deɛ, gye sɛ wanhu ɔbɛka, gye sɛ wante ɔbɛka. Na ɔne na keka ne ne hu mihu yɛ mɛka ne saa deɛ social media nsɛnsɛm yi ana agya wakɔka akɔka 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 kane mampanin John Dramani Mahama, kyerɛ sɛ wakɔka ne ho asɛm. Na wonim sɛ Ghana ha so de, sɛ woka yɛwura John ɔmampanin dada John Dramani Mahama ho asɛm na sɛ wanka no yie na sɛ yɛn nua bɛrima Kelvin Taylor ɛsɔ mu deɛ, ɛnde ɔbɛsopa wo yie papapa. Kevin Taylor ɔbɛsopa wo paa. Na kyerɛ sɛ nsɛm a Maa Linda ɛde ato dwa no, ɛna afei Kevin Taylor so ɛde ano yie ɛde aba, na kyerɛ sɛ sopa a wasopa no, mepakyɛw, yɛnkɔɛ na yɛnkɔhwɛ afei no mmienu nyinaa ɔmo videos ne nsɛm a ɔmo mmienu nyinaa ɛde to dwa. Yɛntie bi. Mate sɛ nipa bi tetetete social media ɛka sɛ an Mahama no, Mahama no, na ɔmo ani sɛ watch, mo ani sɛ Venza, mo ani sɛ Opel Vectra light. John Mahama ɔbɛyɛ deɛn? Na John Mahama ɔbɛyɛ deɛn? John, mɔtete aburokyire, bɛrima fa mo bɛ 8 years ni, bɛrima ɛde ne ho kaa mo almost 8 years ni. Mo bɔde no egyinagyina hɔ sɛ ankora a esi ɛyɛ station yɛ parking ngo ngo egu mu akɔ ekura. Mo gyina hɔ a, mo bɔde akoakoa sɛ ekura ankora a yɛde bɛgye ngo, yɛbɛgye ngo akɔma Kwame ngo maame. Mo dedadeda mpa so aburokyire a mote, yɛn ho mfasoɔ biara wɔ mo so. Mokɔtete aborɔfo dwonsɔ bia a na mobɛdeda mpa so a nkwasea keka Mahama bɛyɛ dɛn, Mahama bɛyɛ dɛn. Ɔba bɛyɛ mo ani yie, mo ani no a ayɛ te sɛ Opel Vectra light no, mo ani no a sɛ abɛɛfoɔ na adwo nsuo egu so, mobɔ ne pra na nsuo nam ho no, ɔba bɛyɛ mo ani no yie. Enti mo a motete UK a modedadeda mo mpa kankankankan so a, sɛbio sɛbio sɛbio, anka ofui kura na etwam na ɛka sɛ ɔmfa ne nsa nka wo, anka bɛyɛ wo dɛ. Bɛrima mpo mfa ne nsa nka mo no, mobisa sɛ Mahama bɛyɛ dɛn no. Ansa ne sɛ John Dramani Mahama ne NDC ɔmo baabaa bɛyɛ w'ani ne yie, w'ani ne nie. Kwasiafoɔ, modwen sɛ ɔman ne yɛbu no, montɔn ntɔn bi na yɛbu mmaa a mobɛkasa ɛkyerɛ mo fee mo se, because mo ani sɛ torch, ɛkyerɛ mo fee mo se ankyɛn na moakasa. Mommia ma no aburokyerɛ a mobɛtena, anka motumi bɔ bra, anka mo ani no nka ɛnyɛ ne yie. Aburokyerɛ a mobɛtenaeɛ no, sɛ nka motumi bɔ bra a, anka mo ani no ayɛ sɛ kotra adwo nso gu so no a mobɛkasa ɛkyerɛ mo fee mo ani no, mo fee mo se no, anka ɛnyɛ yɛ. Wobusa nkwasi akwɛhyɛ, Mahama bɛyɛ dɛn? Ɔba bɛbɔ nipa na ɔno wabɛda. Mahama ɔde fu fu ɔde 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 kurikuri ahaban, ɔde bankye ahaban, ɔde bɛbɔ nipa na yɛde no atena plane aba UK na ɔno abɛda mo. Beebiara tokuro bi a wɔn ho bi esi, nti mo kasa te sɛ de mo adwene nyɛ adwuma. Tokuro bi a ɛda mo ho biara esi wɔn na ɛbɛbɔ saa tokuro no mu. Mo ne pɔtiri nkokɔ, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Pɔtiri nkokɔ mfasoɔ kyɛn so ɔmo to fa beebi. Mo tete aburokyire na gyimii, mo a mo ani sɛ deɛ kotra adwo nso egu so, mo deda mpa so a yɛsɔ light a na mo akata mo ani. Abɛyifoɔ mma, Mahama bɛyɛ dɛn? Mahama bɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ mo ani ne yie, ɔbɛyɛ mo ani ne yie sɛnea ɛbɛyɛ mo de mo kwasi ate aburokyire na mo ho ade pa a mobɛka ho asɛm. Saa nkwasiafoɔ nyinaa bɛgu aburokyire o, ɛna yɛ yɛ yɛdi Ghana ho nkɔmɔ a na ɔmo de ɔmo gyi mi. Yɛde ayɛ radio, yɛn nsoso obiara so hɛ mo gyi mi no, ɛyɛ bɔdamani tie o. Nti ɛsɛ ɔbɛtiri mu saa bɔdamfoɔ mma, because first no na idea no ne sɛ, oh, wei deɛ gyaa ɔmo, wei deɛ ɔmo yɛ nkurasefoɔ, ɔmo yɛ nkurasefoɔ bɛyɛ bɛtenetene mo. Mese John Mahama, mo a mo ani ayɛ te sɛ wei no, mo ani sɛ deɛ kotra adwo nsɔ so. Mɛmɛ bɛsɛ ma no bɛtie obiara na meyɛ ready sɛ ma no bɛtie nipa a ɛnde amanfoɔ bɛmɛm mede m'ani to nnwoma bi ntira. Mo a mo ani sɛ Opel Vectra ɛne Ascona, mo ani sɛ Ascona, nkurasefoɔ, mesi tokura wɔ mo ho bi esi. Mo tena aburokyire, bɛrima mpɔn ntumi fa ne nsa nka mo. Mo ayɛ dendendendenden, mo bɛɛ biara denden. Broni akokɔ gyina hɔ wɔ mfasoɔ kyɛn, because otumi tɔ dwonsɔ, ɔto no adwonsɔ. Mo tokura wɔ mo ho bi esi. Moayɛ sɛ moayɛ sɛ togbɛɛ na mo nenam hɔ. Kwasiafoɔ, yɛka gyegye Ghana na mo de mo gyimi. Na John Mahama bɛyɛ dɛn? John Mahama yɛ dɛn? O maame kura siri na ɔte Ghana no. Busan sɛ hospital bɛn na ɔkɔ. Mo Akufo Addo wɔtumi asi baako mpo. Me se, mo abusuafoɔ nkurasefoɔ no mo gu Ghana na wɔn mo hu mo sɛ moyɛ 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 Nyankopɔn. Mo ani sɛ deɛ kotra dwonsɔ so. Mo ani sɛ opɛ cadet light. Mo mu sɛ ɔmo sɛ ɔmo yare na ɔmo nkorodoɔ ba na ɔmo yareɛ na ɛka ɔmo sɛ mpɔnkye ɛ hospital bɛn na ɔmo kɔ. Mmoa mo de te aburokyire na nkwasi akeka na mo ka. Aburokyire na abɔfo ɛna ofui bi asɔrɔ na ɔkɔ aburokyire. Gyimifoɔ bi asɔrɔ na ɔkɔ aburokyire, ogya ne yere ne ne mma wɔ Ghana. Ofui bi akɔ aburokyire, ogya ne ba akɔtena Ghana. Nkɔfoɔ ɛɛfa na because montumi mmɔ bra nhwɛ mo mma nti mogya mo mma kɔsi Ghana na mote aburokyire di nkwasi asɛm. Mama me yɛka sɛ yɛkɔ dɛti a, sibi yɛbɛkɔ dɛti no, yɛka sɛ yɛkɔ dɛti a, yɛbɛkɔ dɛti ama sɛbio mo nyina mobɛka dɛm. Facebook na aba mo a mo ani sɛ torch, mo ani sɛ deɛ nkotena dwo nsɔ so. Montena dɛm na monka Agradaa asɛm, montena dɛm na monka jaundice asɛm, monka Owusu Bɛmpa asɛm. Mmoa, yɛde wo din ma wobɛtumi atwerɛ. Yɛde wo din yɛma wo pen and paper sɛ twerɛ wo din na kɔ heaven a wobɛtumi atwerɛ. Kuraseni baa wo se rɔfrɔfo sɛ deɛ agyina so to sii sɔ. Kwasi akeka saa, kwasi akeka saa, wo body saa nkorɛ gyimi yɛntwe ma mo biom. It's very important. All right, w'ani sɛ Datsun, w'ani sɛ Mitsubishi Lancer. Wonim Lancer? Me papa kora no obi Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Lancer. W'ani sɛ deɛ kotra wadwo nso egu Lancer light so. Kwasi akeka. Mahama bɛyɛ dɛn? Mahama bɛyɛ dɛn? Aboa funu mo abusuani bɛdi Ghana so ɛ. Alright, yɛnkɔ anim. Me deɛ, mmerɛ bi a metwɛn results, menya response a mɛba, response back. Menya response a mɛba, me menya response a mɛba. Yɛntwi mma obiara. Menya response a mɛba. Nana yɛ abrefo, me nua Nana yɛ abrefo, me nua bɛrima no deɛ ɔwɔ angel no sɛ ɔka sɛ ɔka sɛ wɔ radio so a de kɔn tintin sɛ to paeɛ no na ɔse an Kevin Taylor bɛte. Me deɛ ɔbɛka bi a mɛte na me sɛ ɔsɛ mema response a mema response. Wowɔ ɔsɛ ɔma me response. Mabobɔ dam mo num kankan sɛ sua wote tietie aburokyire mo nni bɛrima nda. Aborɔfo no ɔmo mpɛ nkeetie bi ma mo ne mo nna. Mo deda hɔ a na sɛ sɛbi sɛ mo menses na ɛbɔ fa mo tirim a mo keka nkwasi asɛm. Mo tenatena aburokyire a na mo keki sɛ sua, mo keki sɛ sua. Yɛntumi nfa mo nyɛ hwee, yɛntumi ne mo ntwe mpena, yɛntumi nware mo. Mo so a yɛntumi nhyɛ dɛ nfa mo nyɛ biribi papa biara na mo deda dampa fi bi so na nkwasi akeka. Mahama bɛyɛ dɛn? W'ani sɛ Opel Vectra, w'ani hwɛ, w'ani sɛ Cadet, Opel Cadet ofui. Ɛhwɛ, mepakyɛw, wankasa wahu nsɛm a ɔmo mmienu nyinaa de to dwa. Wahu deɛ maa Linda de to dwa, wahu deɛ Kevin Taylor so de to dwa. Mepakyɛw, ɛyɛ next year ɛyɛ afe abatoɔ afe anaasɛ mfe 2024 no ɛyɛ abatoɔ afe. Mepakyɛw, deɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ wei, ɛnɛ ɛkyena wei, ɛnɛ wei, ɛkyena wei na wobɛhu na akɔfa oyɛni kɛseɛ ɛde aba no. Mepakyɛw, wɔma yɛn nyinaa yɛnhwɛ yɛ kasa ho yie, yɛma yɛ kasa ho nte. Ɛwɔm sɛ yɛyɛ politics deɛ, na mmom yɛma yɛ kasa ɛho nte sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi ayɛ den asustain peace ɛwɔ ɔman mu. Ɛmmerɛ a wɔmfi sɛ aha ayɛ Attention TV, wobɛ like na wapia share na afei de wama wode wo comment aba na ama afoforɔ so ehu neɛ ɛkɔ. Ɛmmerɛ a wɔmfi so sɛ me din ɛde Amansan Kyerɛ Akwasi Mensah.